Huru, we mame, a brain na. I Adom 106.3. I was here, me sure so when your papa Bishop Yao, who's one such mediasuna, Uti, meeting the Siraso, and a meneo air casse. As I come and create now, it is a or sorry, Radina Autumn Tomb, a Radinian coupon. Massimo, na Mahuru. Baby, I will be watching about Casafidia, so Adom 106.3. To my when I need to median and pay a day, Ebro, Bishop Yahuza and son, to medias and I would ye, within Ofori Atta. And I hope Yankopa, my dear chair, a different if you buy in a wake of coronavirus, Muno. When I am on power, Comedians. She did be a catch us a fire, you may be answer fire, Juma. Social distancing. Social distance. Our sanitize on San about one side. I can't sanitize on the Sonia. Patos AIB. Yamade. Sanitizer. I said, what the bear. Found someone come can't be ye a James Bia every hole. Your friend is Cento. And also FD4 Ajatum Papa. Why a German show? You be baby. And no one more tag you, dear, dear brother. Jana Pay, Jawoni Wabushia, Jawoni Wama, in our quite riding and coupon and him. Should I say, Radical Crown or one Hobine or different and on Fiba? Abra, one day social distance, I had my wrong, sir. Now I'm a sanitizer on say. But I do fear as go for fear. Fishing a poem, a bank of them woman in our fear. Every year, you may free fear cop. If you so quite human now, watching me now, watching me. I think you never know rather near a boy for. Dano, David Car was Psalm 23. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. It will Fred, dear, a radical show so. Bravo, if you are also a Sabrimu, a radical power, when now, but the Sabbath so. The Lord will always be our shepherd. And David can say, I would didn't me, one more house. I can say, oh, her mission tea, and a bomb beera. Be Sabrimu, Shabia, that will be a fire, and radical show. Jabshani and acquire riding and coupon, Janet, you acquire riding and coupon, Yamanina, acquire riding and coupon him. Share riding and coupons over hands so I cry. A boy, I hope I not domina what they back. When I tell one on Inara, Crow Acacia Cassian and Croquetois. Share riding and coupons, simple when you view, so when you view. I would have the MYA in our hands no more home by. Since one of the Wayama, I bring in I'm saying, my dear, we say, we'll call Facebook Adom 106.3. Yeah, ho. Hey, my dear, so Ubenya, our comment name or suggestion, Fabra. Mamma said, you won't hear on so you'll be back at chair. So good, so bonfire, and so good. Yeah, Wobo Empire, Adom who I shall riding Yanko Ponsa. Now, what's Shrew say, what's that matter? Mojano, Ofa Ebi Ampito home. I was a Mojano at Casasi Ebeldiano, riding from Petoso. One fan also. Yes, Christo Dimonano pay and Penning Quada. Radia Ubinara Eba Adom Ahengua no enim yeshre wa ho odin yeshre oban bo Pamsato also Rade Bojano and Casa and Famaye Eni Ebro biara emfri ho
Erade yama ye enedua wana se Fred biara ye hire wo Yesu Kristo dim na onsa enye kese ana David kan se me fa de chien taban e konsuo na jawa eho ena wo saba ko jaye ana pa erade ma onsa nyaye Mame Agata from Paul in Saudi Abushani na kwa radio ni Nana ya wani Abushani na kwa radio ni the whole share radinsa and I seen amwa obina a bomb pie there radin yanko pasi and the Shia means Okusha Bompire. My Bazaya dream for Bompire Bono Eba Evie. Bompire Chateau, Atumra Yaman, so your crown showed the enemy and a pay. Yabasomonia who row. What and Ninasia and Trontom and Kayawasi, so am I dear Achie. And every day, Jasha and Sa and Mofra and Penning for and Ma and Mema. When I was Ghana, when I woke Grassy and Crack a Sian and Crookitway in Ghana, Honey, I'm on it. Jaw bibiara eshawansa ehrewa ho den oban bo ehrew to me ene awrade ene ni ne yie ene ye ni ne yie ma wo mogya no enkasa mayen fa wo mogya no epete yen so ene wona wo Facebook nyinara wona hwe sabre nyinara wo Jesus Christ dimo ana ye bompaye ka amen kasiye pa yes. Every day, coupon a yamaye, a brainina. A catcher, a biomemoachi, about Jumedia aso. I have Facebook church members in so Chiamo Papa Bishop Yauso and Sir Jumediation out here. Adom Ahengua and Jumedian and pay. Yade Ebro and Opeso full gospel man over the group no and as a fellowship no. You know, we never boom idea. I hear Juma or have a Bishop Yauso and Sanso and can't and pay our Hasi. But you got catch out that say every way say more. Yeah, Cassie ever sanitize yes, honey, idea no. If ye any media, you did answer by ya, and when you did a hot year, a bit bray any and cassa, any pediano, we here sanitize a beer between me a pie, a friend Centaur. A brim and just wait a day a chapa papa. One owner or tie Saj Media will say a cheat, and tomorrow we had Juma baby to say banks and school Acacia hotels and studios. Is a hay see more Acacia no Munya this infantanta.
deɛ betumi aboa mpaeɛ centaur yɛno nso so FDA for so agye atum pa omo agye atum wɔn a yɛyɛ sɛ adwuma centaur yɛ from Patos AIB wɔn ɛna di saa adwumadi anaso wɔn yɛ centaur sanitizer ɛno nso pɛ bi a frɛ 054 341 0136 another 0244 409092 etimu biem 054 111 0136 ana 0244 409092 ofra mo a ye mo beba na mo bi ko go shop so a wo benya bi e wo ho Janwana mdiama no open now ma be spray or if ye office baby bia no a se be ya ho amwamo e wo ho nyina e obekum no we yom free ho na ofie anase office adwuma mu e ho atia eno an se Patos AIB ya wo aye centaur sanitizer ofro mu a number me de atwetwe on beba agogwel shops nyina so obenya sa centaur sanitizer bi ewo ho etumi aboa papa erade ne mehwefo hwe rihiame omame da ewuram from edidibia ogya me kɔ esia hojo erade ne mehwefo hwe ehiame erade ene mehwefo amhia no pay a wutie me ansana ebe compensation trust mu no etu bi abede ma na ade abo asene ade bie kwan no enyum aduasa enyum aduonu miensa ose ewurade ne mehwefo anopai ewurade ene wo hwefo sami anopai ewurade ne wo hwefo aiwa anopai ewurade ne wo hwefo Yatina anopai erade no hwafo Ofori anopai erade no hwafo Bishop ya usansa anopai erade no hwafo Samuel Sam anopai erade no hwafo Isaac Ampon anopai erade no hwafo Se ewurade no hwafo a se ewurade ono ne wo hwefo a wonya wo ma yade bi tisa corona amano ensai wo you frasa si so sanse ewurade no hwefo bra wo hwa ho so yie no na wo hre se ewurade anopai wo ne me hwefo hweme so Shame home so, shame crass so, shame nipedia so. Tutumana monsi ye. Bama etunama wiakete, anajubumbo, and sayadia. Manon parame, if I want to make sure for. Now, where would I do Obama a wooden from Adidibia? Evelyn J. What's that good? When they shuffle. He said, when they shuffle. I rather the Ghana shuffle. I rather was check Ghana so. If I Tanzania,
onya mo just say wi ase kra no nim say ekro bi o ha a friend Ghana ebeba na eba sa kro no mabon ho ban anopa wi ane anadwo abre nyinara mabon ho ban abusha nya betrim pon say ono ne wohwefo a say David said the Lord is my shepherd. Yes, you was for apostle for all the security service yes, sanitize that is center. Sanitize yes. Hey, did you make you feel any offices? But can you say I would have tell shuffle? It is the Lord. It is the Lord. Yes, we have the president, we have the MP, assemblyman, DC, but every day, and it will shuffle. Your life is secure. What born with that? Oh, no, rather than 50 years, and you wouldn't. Now, what she should be my pepe. She was done all kind. So many more you cram between when you jump on you, they are jump back. I want to rather one who have why. Said the Tibiano, when Yaho. I want to know. I heard a Bribia. To Bribiana officer, yeah, to make one a Brabo Mabo. Where her wife. Oh, yeah, mamma. I'll bring in a. Yeah, for any to Sudabiara and the Danina. Give tea also. Watching you live from Italy. Good morning and the peace of Almighty God, which surpasses everything, be unto all of us. He alone is our shepherd. Yes, indeed. He alone is our shepherd. Found what to us. Messi was a real bad woman and showed that. It is some of the huro. And so, here my brain. Was you Obama what that a woodum from a dibia or mother or okay, then I say, but top no what time for him. Oh, yeah, mamma. You yasing in us, say, I near to track and say, you know the end, your pious, your pire wine, who has no. We shall say it here. Was you about to yapon? Your town for him. In a wake of coronavirus, no hope, any hope. I would not ever say it. But by a mobile. Sabda because I be many about Freddy Casa, many mammy because many papa because many single mother because as one as all brass as he's open the shop will be any. As soon was soon. Sabra will fear what he Susa and I don't pay the American additional grandson. The Lord is your shepherd. I would not take any shuffle. That's what shouts one. He ain't here. How to say my top no over my tongue for anymore. Papa. So I, Priscilla, I shall not want. So I, Ofori Atta, I shall not want. That realm from Adidibia. Would you make cry or did you make cry? Or to me for a quantity as short. The DNT. Or they may fat a quantity. The path of righteousness. A quantity is already overflow. He restored my soul. He leaded me the paths of righteousness for his name's sake. I was here. For his name's sake. He will lead you in the path of righteousness. For his name's sake. Pesa edi efibia gudi ho
You walk out over now. If I can't at Transway. I want to sound of Paviani and you may have pretty bring enough at Tunoso. Now the home at Tunoso, or no reading young coupon, when now, not 1 pound, only or boafo. I want you to bring. All right, I'm here. We dear me, the here, but you may catch on say, Eurate, or no ne, or shuffle. Okay, so what personalizing all. On a show, on a house. I see. On a share. Or house, I wouldn't any fuse. When you me chef, when you shepherd and your guide. Where your guide, dear, but this time around, no can shepherd. Yeah, what you could trade me, what you make cool them come on Medriani, inti, baby, come on, make crow, and ya dinner. And Radin enemy for every woman who hear me da. Oh, my hear me da. So, no, they make cordia. Maybe any wife friend here. It be hear me. Oh, she is what the best for continents was the Abeni Adina. Na Adi whom in Nevias. Na ama wana nimdifo bebre omuhunu ne awomo ye no ye de odwan ne de wonu se odwanhwefo no ono hwe no na ye to him bi ewo primary school me ye Yesu gwamenti e mamani wieje na sa hwefo a me wei onim sane a obeye me. And he said, Wunya Yesu, Wunya would have this say, O chefo, and Sanya, now which I had the maybe kind. Was said, Wo shed the Lord now. Definitely. And you Lord be the Lord. Specific. Sanya last now which I mean, which I had the okay. The Lord is my shepherd. And I shall not want. Is. He is. Yes. On one. This I don't want to the pass. Upon a wush, and I'm a herbal for me. And I'm hearing you be. They say I can say the oil of a win. And you are opening your answer. And yes, how? Here, Raddy. And you are no one. Now, here no already. So we said you can't down, say, where. Asrobo box robo. Adam for my cotocron Castro and Castro da. And as a woman, home. And one who beno. There could be some penny for woman named T. The Asrobo as soon what ye. And tis a cotocrack or Casura. Unanko has a been frost. Debbie, and one said, I'm the one umpire, no, a baby, we must give it a totu. So for Sembi, our moki can wire or snokesia, ye do a cheer, her shoe and cayenne. Has you, why ye a srubwa, has your tear, ye forward damn four, ye cotocro and castro. Oh my God, I don't know. All right, now what you yeah, Papa Bishop Yahusansa, or the scripture can see a part to her. Just say a pension, morning, a ginger, and Daniel chapter 2, verse 10. Okay. And verse 20, 21, 22, 23. Now, no pay is over your honor. Okay. Emia tea for so soon. Yame. Oh, my, what do I need to buy? Dear, you are. Chimney and Patchos and Chichimona saying, I do now wait if you do honor and what you want, he no bed you know. I bed you know. 20 say. Now Daniel can say 10.
verse 10. Verse 10 first. Verse 10 first. Verse 10 no say. Cardiafoɔ no ebua ɔhene sɛ onipa biara ni asase so a obetimi akyerɛ ɔhene asɛm yi. Na ɔhen kɛseɛ ne owura ɛne otumfuo biara emisa nkrɔfoɔ nkonyayifoɔ pɛdiahurufoɔ ɛne kadiafoɔ biara hɔ asɛm a ɛte sɛ pɛn 20 na Daniel ka sɛ nhyira nka Onyankopɔn din daadaa sɛ nyansa ne tumi ɔno ɛna ɛwɔ no ɔno na ɔsakyera brɛ ne na otu ahenie na osi ahene ɔma nyansafoɔ nyansa na ɔma wɔn a wɔne nhunumu enimdeɛ oyi deɛ emu dɔ ɛne deɛ ahinta di onim deɛ ɛwɔ esum na ɛhan ɛne no na ɛteɛ onim deɛ ɛwɔ esum na wɔn ne nɛteɛ han ne no nɛteɛ wɔn ne han nɛteɛ wɔn ne han paa nɛte wɔsɛ onim deɛ osum na ɛhan ne nɛteɛ pasɔfo sɛ yɛnkasa ɛnyɛ sɛ awurade anim ne ɛwɔ sum mu a yɛte bi da bɛyɛ sɛ obi aso no dayɛ na ne werɛ afiri waso da na werɛ afia na akɔda bie mu a wobɛkae nansi yɛn kyerɛw kɔfa magicians ne momra mommɛkyerɛ 120 people ebi yɛ Chaldeans wɔn mo no ɛyɛ nyansafoɔ ebi yɛ magicians ɛna wɔn mo ɛkeka ho akɔmfoɔ nom ne ade sɛ mommɛka daeɛ a maso no ɛnkyerɛ me mo ka wie a mo nsa ma me interpretation wɔwaso daeɛ no ɛnti wɔn mo sɛ ɔhene saa adeɛ wɔ yi a wokan deɛ nsɔhwɛ kɛseɛ bia ne wɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ woka daeɛ no deɛ a yɛbɛtumi akyerɛ mu na nka ɛfo saa sɛ ne yɛkanyɛ den sɛ ɔhene woka daeɛ no deɛ a yɛbɛkyerɛ mu ama na ɔhene ne sɛ hwɛ mudi me so worɔfoɔ ho mopɛ sɛ menka na momfa mo adwene ɛmfa ho but enti ne na bu afi so obɛkum wɔ mu baakɔduru Daniel asom mu no ɔkɔsrɛ mmerɛ ma yɛ mmerɛ kakra na yɛbɛba abɛkyerɛ wo daeɛ no mu na ɔmo ankɔ baabi o ɔmo kɔ consultation ɔmo kɔ waiting ɔmo kɔ all night Daniel ne namfo no na Bible si nyame yi daeɛ no ɛkyerɛ Daniel ɛwɔ anisuade mu edi asɛm a Daniel ɛka sɛ awurade nim nea ɛwɔ esum mu no ɛyɛ asɛm a emu dɔ sɛ ɔno Nyankopɔn biribiara ni hɔ a ɛhinta no deɛ ɛhinta saa kaadiafoɔ yi nyinaa ɛne abosomfomfoɔ ne wɔn mpanimfoɔ ɛka ho magicians ɛhinta wɔn no saa sumadeɛ no wɔsɛ ɔno awurade deɛ sumadeɛ no ɛhinta no na nsɔfo deɛ wɔka koraa ɛsɔɔ so 20 hɔ no wɔsɛ ɛnhyira ɛnka Onyankopɔn di daa ɛna wɔsɛ sɛ nyansa ne tumi ɔno na ɛwɔ no ɔn sɛ wɔhene wɔpɛ nkyerɛaseɛ pɛdaeɛ yi ne ne nkyerɛaseɛ asɛ wiase yɛsɛ nyinaa yɛpɛ nteaseɛ yɛpɛ solution to this world problem why corona yɛpɛ mu mmuayɛ yɛpɛ ano aduro anɔpɛ na meka yɛpɛ kwan a yɛbɛfiri ho na meka sɛ sanitizers nkurɔfoɔ tumi ɛyɛ bi gadget ase sɛ yɛde test yareɛ no nkurɔfoɔ tumi yɛ but akadeɛ baako ano aduro ɛno deɛ wo a bɛtumi ayɛ deɛ ɛneɛ yɛbɛ ɔna wo te sɛ neɛ ɔna Daniel no but Daniel wura mpaebom ne nyame yi adeɛ kyerɛ no ɔsɛ owura ahemfa mpaebom ɔhunu sɛ awurade pɛ ɛna bɛtumi ayɛ ho biribi enti ɛno no nkɔ kasa na sɛ ɛno ne kasa a deɛ ahinta deɛ ɔhene daeɛ a wɔsonya ne werɛ fi awurade bɛyi saa sumadeɛ no ɛde yɛakyerɛ yɛ sɔfa no bɛyɛ ne maame bi nkasa yɛ saa berɛ na asɛ wotwa ne hwɛ benkum anaa ne mfa asɛ ewiase na baawie ama no saa berɛ yi a ebi mu wɔ fie yi a wakora woyɛ adwuma na da ase yɛsi tena fie na yɛsi adwuma wotena fie kakra kura na wotwe bɛyɛ mmienu sɛ mmiɛnsa kakra wa wokura no koraa nso so a wasa adi aka ho wadi na ebi wɔ asa ho ahye
Osadi ebi musika akokeka bia mia memory adwuma obukura akɔfa aniama wode kwa ama no ne akasia nti wodwire wo nia bebre say so how obukura no akɔbɔ bank bi sia say how but do say ya how no woni minim but see kwa awurade nkyɛn a isuade na hinta no enti saa maame no a wo se yɛ nkasa nkyerɛ no anɔpɛyi ɛne ɛna kyerɛ sɛ yɛ kasa kyerɛ no sɛ there is a solution na solution no nyɛ sɛ nyame wɔ solution no he is the solution wɔno ne muayɛ no ɔno awurade yesu ɔno ne ahaw no emuayɛ enti sɛ yɛde yɛn ho to no so ne yɛhwehwɛ n'anim a nea ɛhinta nea obiara nim no ɔno awurade bɛda n'adi because Bible say baby a ɔte no ɔne han na tie ɔne han na tie nti ɔno no empire bi wɔ hɔ a sɔfo yɛ a mebɔ metaa ka sɛ awurade menka sɛ adeɛ no kɔpɛ o me se kyerɛ me baabi ɛda ano nyame wɔ mpa adeɛ wani baabi ɛda ka kyerɛ no sɛ kyerɛ me bɛɛma na apɛ sɛ ɔwaa na ɔbaa na apɛ sɛ ɔwaa kyerɛ me bɛɛma korɔ nyɛ sɛ awurade baabi a ɔhyɛ biara kyerɛ me just show him to me na sɛ wode aniberɛ paa bɔ mpayɛ no sɛneɛ Daniel ne ne namfonom ɛbɔ mpayɛ no na awurade ebie so ɛkyerɛ Daniel ehu wɔsɛ ehyira ne ɛna me de no ehyira nka Onyankopɔn din dabɛn da ehyira nka no wɔno na otumi yɛ saa deɛ ɛna wɔsɛ nyansa ne tumi ɔno na ɛwɔ no ne dea nyansa ne tumi ɔn sɛ du saa bere mu a you need wisdom woyɛ nyansa ɛka nyansa ukura nimdeɛ no ba kwan a wobɛfa so ɛde nimdeɛ na yɛ adwuma no saa nyansa no hɔ no mu na sere sɛ awurade timanim kan boa me mehia nyansa adwuma yi saa bere yi mede bɛbɔ me bra nkwadaa ne ɔhwɛ wɔ mu ɔmo te fie o kwan a mebɛhwɛ wɔ mu na sɛ bɛyɛ a daakye ɔmo abrabɔ no ɛnyɛ basaa kɔsɔfo saa bere ba yɛde yɛhunu hwanza influenza wede yɛhunu paa corona deɛ daakye yɛwɔ history twerɛ o yɛhunu paa yɛwɔ history twerɛ paa time a coronavirus ɛbaa yɛyɛ berɛ so. She said the whole world need a solution to this problem. But according to Daniel, no say Nyankopɔn enenim ehintasem. You see, wabrabonumu adie bia aye ehintasem wabrabonumu na unya solution no. Awurade ewo solution no. Ono na osachira emre bre ene na. Ono no osachira. Emre ne na no ono awurade no osachira. The brofun behede. The brofun behede man kan 21. And he changed the times and the seasons. He removeth kings and setteth up kings. Wanuna emre enena or satirano. Hey, we'll see a him for no to be. We'll see a him. So for 31st night was or Senko bi shenkom mema by 31st and that say you know yeah and answer for the next 1 month as plaque bi besima yentimi nhia sorry so for ka be walk on out so but when you miss samre what do want samre no any na it is as ana tie dia won so wabrabo no abusia hunu yen kan se nyame na kofa ya de no bai da bi but on de emre ne nna no on osesa no enti sabri we mu no waka ho enti wonim se beba na wo de me you afrim onti se nyankopon na samre ne na so no otu bia de so tu ahene na osi ahene a sa di pa wo de hoto no so a Woni hwamoda amen woni hwamoda amen Adom 106.3 FM Adom Ahengua na nim dwumadie na no pay e de brosofo amen ko Facebook kakra na eja omo twere no twere no na yenkenkan kakra Juliana Nyakwa thanks be to God. Mama say, well, say God bless you, man of God. All right. In Sri Lanka, ready.
Dana Daniel Kind. I see young Shranker ready in that. Papa, Fabia, the daddy help us thank God for the protection he has given us. To all Ghanaians in Spain. All right. Nania, good morning. Facebook chat members, yeah, which also good morning, Nania. Yeah, to I say, Amen. Akosia Fra, the Usansa family in Akim Oda. Church of Endicos, okay, Gethsemane Assembly, Oda Utan, okay. See Usansa family. No, it says, we are so grateful to the Lord for what he has done since our beloved brother, so and so and so. Okay. Agata Ephraim Pong. I say amen and amen. Same to you and the family, Pastor. Stay safe and stay healthy. You're always blessed. Me come you know me and Sabina na yemra nyamia semono so bi. Samuel B appear. I say good morning, Papa. And Isaac Ampon, praise be to God. Beatrice Opokuya. Nane ya obi okay. Natia. I said, well, I'm from Ghana. Greatest spiritual wine. And Gradia me. And Yan Yapeti. Yame, any utumfo. Was on a Yansa. Any to me. A one. Yansa to me. Any to me. And it to me A one. And my refer Revelation chapter 7 ho amen shra and unyam nyansa asida nidie ni to me ye nyankopon dia da and ye many bi ho ye nyame dia any dia and ye dia one no claim ownership tiano mona I mean to me woman sir obeji that what is your kind was one was CB hine to be adeso obeso odi hine a kwanenche na wahini betim so for kan de verse 22 honorable say oyidie emudo ene de ahinta edi oyidie emudo yakase bibi mudo a de ahinta bibi mudo obi timi kasem asma wo kan de emudo eye deep nyankopon ko na timi yi saa de na di nipa ntimi nyi na di nipa tumi no limited ye pem ye duru ba bia na ya pem but ne mu do awurade net eno ntini ye ka kire nkrofo say in times like this no yes and sometimes nkrofo tisa sofo ne ade bompa ye comments ahoro we nyampa yasem we ye scientists asem scientists say wo mu apem ade monte on mapem na no pa me hwe awiase apa ye America I mean Kroben had better to America. American president why you frustrated when you walk was it that sanitizers crying for up and here. Now so make his comment and say jokingly no make you sense on some pa yes nipa a free health if no say almost say thousands of people say near president can we apply that? Can we apply that? You. So, Miss world superpowers cry frustrated. And over him say, Massa, Kunya, what is one him say, you see, so it come for Sabri, and I was so much. That's right. And I nip one mine, and him, Yamu Pebby, and they US in one white crew and boom dina, and they over you know, over here, so woman out on what to answer. Ene krom hono mono ano dia ma se o ma adwene o se jam so ba Africa ha ana wo ye si no kro sa no mo adwene ye wo mo ti se ne awo kan sa no mo adwene yo nyame ye bibi enti se nimdifo nimde pem na nyansafo nyansa pem a onno ho na yeko na Daniel hu se nana wa ba bia ade ne nampade ahunufo ne wanwan nana wo mo ntumi o na ye wo onyame bi wo soro. There is a God in heaven. There is a God in heaven. Na ba bia wo de ne nampade ahunufo ne ade de nana you have failed. They will not give you the solution. You have failed. They will not give you the solution. Ebusia
sabre how amane adwuma nipa nyina you say yensa just ye hunu de ye twa ni hwe benku ni mfa ye nim ni yachi they say awurade pa ene wo se hwe no yes ono pa ene wo se hwe no and he's more than enough suffer more than enough on nchen no pa wia yes bisane say awurade we na person 200 mo de asie me hu ne me nye me hyerew pa de manim kan bua me aboa fomra ma me nyansa biemani they say ya pedro awurade ya hyerew biani bua ye me ye sure say ade we sin kwa wie na wona atani aba awurade nchen nyasem kitwa yes asofo ye branity ye mompae na na same mama ibisa me kai ne nan kai ye kan yemfa and just suppose was now a woman having a flow of blood for 12 years who had spent all her livelihood on physicians and could not be healed by any came from behind and touched the border of his garment and immediately her flow of blood ceased. All right, Abushia. Every kakre bi akay ya kwa awurade ani sira awurade nyankopon so we yesu di mo mami papa ba bia dro na awurade bram awurade ntrene sa adwuma yefo awurade ntrene sa ekrom ha mampani na pamfo wo butu an anamon bebrebe ba awurade ntrene sa yes lord we do fear Ghana ha won kronin krase awurade ntrene sa so we yem mpaye we yesu kristo di mo an wodei ani mo nyam nyansa wo awurade anopai we yesu di mo yesre we yesu di mo yesre we yesu di mo awurade yesre o so say ya pinwa wo di asa na ya ba ho nso a awurade we yesu kristo di mo yesre we yesu di mo awurade no boy ani o awurade kayo awurade boy ani o awurade tutu ya mo si yo awurade ye yo awurade yesre o awurade yesre give us the solution just as you get the revelation to Daniel and his friends. We are trusting the Lord. You give us a solution. And you yourself, you are the solution to this problem. In the name of Jesus. Glorify your name. And you mumpire with a tifonina from Caradian. And Radiesu, Yenim sa, ye do a cheer. We are a son cassia, a swung kaye. And Radi, Yenim sa, ya frawa, which ye and so. What my yearning? Already near Ehinta Nipa and Yansafua had a quantity one for 3 years. One eka senya dia ombe hununo. Daniel within one night. Already obom payen uda ne ditren. Enti na yedie Yansafua nya wamudi and yedie bebom paye. Already yedim so solution to this problem. O biara ne ho aka e wo saade mu se na adwuma ho aka se ne health ho aka already se ne busuani bi ho aka ye bom pa ye setre won sama saafo nyina na hye won anaimu already pipa ye ni suo already ne nim se esumi a ayeka bi e be hwren e han beba ne de anu nyam bema ho ye de ho hye won sa ne dai hwe ye difre ene ye mu baso a asem bia ma ho wo ye already Yesu Kristo din mu amen. Amen. All right, Abushia. Maybe I die so you are petri on home. When I saw your same, I did you deal with say Ebra war. Patos AIB. Oh my sanitizer, I run a centaur. And no offices. I saw them. Jumamu shop baby say one be spray her no ma hot tea you be use to ofia we be horo wonsa and I say we be fa wonsa ho no what dey answer we call goil shops nyina sabe kabi and I so be me afra wo 054 111 0136 054 341 0136 and answer 0244 409092 0244 409092 on sabeka Santo Ibi adwumaku from Patos AIB womo and a tie chi am I de adwan wananim
dwumadie bro etra bishop ya wusu ansa dwumadie so ana ede bro sa asento FDA for agiatum yetumi eyusu eno so ebeboa papa. Demand was too high, sir. Na ho aye but say nyame adom baby a wo beko wo benya bi available. All right, me do see how you bishop ya uso ansa tell so near dwumadie bro so for aje sami Ofori Atta, and as open me a phrase 0509 15 10 10 0509 15 10 10 Facebook for Asorima Amisham Mountain Michamo. Bye bye.